Yo, yo, yo. We live. We active. Don't look at me like that. It's K-Sammy TV. Turn the volume up. Smash that like button. Let's go. Wake up in the morning, grab the ring light and the mic. I'm looking for a victim, yeah, whoever I might like. I'm sneaking through the hallway, I'm hiding behind the door. If I don't get a reaction, then I'm coming back for more. I put salt in the sugar, I put glue on the chair. I told my boys, crush is waiting, but no.
a free amano chrome equiapem. Just division eba heno. Sabre drew amamre any amane. It's in the Kwanso. Na mai achi amefo no e pejo mu aba. Na omo ne mo abedi amane amamakwa wasonko yerawasi. Sani amamre any amane esie no. Yo, Sabre Asankare Mahima, Nana Abrachewa the first, Nana Edruha, Lydia Kwanso. Wait, no more to my said Nijina. Now, a year a clapping jazz here. The clapping jazz here. Oh, no, dear, or sign a clapping mamma. The body in there, the body in your coffin walk. The baby, or yeah, my was out to swim. That's some of this. And they, and there you would be sorry. All your mind, and not Kwaku Dankwa Pam, go here the second. Juansa Manhene. Only one you could find. Nampenize ni assumption. Assumptua. Nabe mu adofo. Emu wede eya asam na wanya. Eya nyonyam se. Eni di se na yera. Eno boni di se oyo mayi. Na wa be kana na no na so gama mayi. Aso Asante mayi. Yera baya. Na asam ni si. Bra, you're a son when you never you're a film. Umpayisi, a diamond, you do bra, could not pay the trade and ra. Let's actually come on and share. You need to enter Yama. Who said, Ned, Mabby Jansan, Nasara, and no sequetia. Oya moko monyene oyo kwamma nyina jase ni no no kase oso on the pain and any drum yere ba e be ma the drink pan so baba on tenancy oye biara enye sabi obi ni ade no mu da obi kese bi kodi ade and then dey dey na bibia say empire yere abai sabi oto ha ba mo a enanska you better not just my dear Chieftaincy, and I'm here. Fire by in another good apple. You're resting on the drink one. After that, summary, not Juansa, Chieftaincy. As a paint, and no one, but a man drink one. I can't change this. Will be the idea in the water. And I'm with that. And when you hear, I buy in a man.
Omochia fefe. Send your mama and your money as you know. I know what you pay what you know. Or the bomb pipe, the mommy be a coye, some pepper and a tear, and see what aroma, did you pass on? Aha, some pepper and a tear. What a pussy now! I will come to get you more pie now. I must say, Nana, oh, passo. Senana, did you make a cassia be safe? Now I'm a brand new money of passo. I'm from when you're from a church. MC and the big for a buy essay Akasaka Crano. You are the dorsal. Or that's not hey, I bind you my dear baby. I would eat waiting a home now way friend. Now so that can surmise Yatias and Patias and that. Or no, I can see in Yan Saka Hono, what's me for the sunshine devil film and Cassan and Amahe and Trasia. We put a Sumunia. Sabri, with the Casamono and Machiamia. Was yes, you know what to be. MC Medasi, Nan Nahama, Asante Kingdom Municipal Assembly. Your mammy could do for the book preview. Our Montpellier body said, or not, when you know, now on to Sundiama, who are no one, there was some touch for her. Or by entry, so Nanum, some Shana won't 2 hours, I see 8 2.
ɛwɔ Asante akyem no for ha sɛ emposi sɛ mfie nan bɛso no Asante akyem no sɛ de yɛ nyinaa yɛ pɛ no no yɛn nsa bɛka ɛnkyɛre yɛ ma nana MC ma yɛ ma MC asote sɛ Juansa school dan no ɛso apa ɛma me teɛ no in fact ma transigra sɛ otu ani hwɛ sɛ de school dan yɛ bɔ so fɛfɛɛfɛ na asɛm no edi ka na na mmoada ma yɛgyina ha MC ɔne ne mpanimfoɔ a Mr. Adam Habib ɔno yɛ municipal coordinating director ɛne Asante akyem na municipal assembly mpanimfoɔ ɛbaa yɛ nyinaa ɛbɔ Maame Chidom so ɔbaa yɛ a nananom mmoada ma ɔnkuta ɔmo nsɛm abrepɔnsa patu ɛhyenapono patu ɛno akyi no nsuo suhina mako edu ɛnsa dɔkɔdɔkɔ nnan ɛka ho ne korakora no wɔn mu adeɛ yi nso ɛka akyire yɛn nananom de yi a ebi yie bia nananom sɛdeɛ MC ɛne Asante akyem no municipal assembly ɛsɛ mɛnse ɛmo no nti ɔman yɛn kyia mɛ wɔde ama mo ho yɛ ha ɛyɛ so bie mu kora yɛda wɔn ase nananom madama ɔman yɛn kyia mɛ madama die ne ahobrɛsɛ ɛkwan sɛdeɛ ɛmaame ne mpanimfoɔ kasa seɛ no no sɛ adwuma ne dɔɔso si nananom bɛma kwan a ewie ne